ene ma wo kan nyina wotu mfutrogu enkora ni kasa no yesraw ka de mpuntuo beba oman ni mu amani da so aba ni no da woni me da sada so hu sante hene da no saa na me hu da na so pema ha me no be hia na bibie no ho a esene sikadwa ewiase nyina de nti akwasi kokko ne Ghana fo na wo hoyi kokos o mukabo mu a praise a tumi nso kombagie no o mo nsanka eden na yi woni wo se o santini na wo so di afidie si so na de nipa yi kan e kasa wa anka bofo wa kasa dia na na ya anko school yanti o Obahin bebre na no poku are no ma wa no asante kotoko no no so ni ebedi akon aboabo ho etio ne to na sakra abo ankwa ya di etiri beto ho asem no free titio na men ko so anya okese se da ne da wonya bre na wotena se me di asante ho enkomo Alandu Media ho se yesum nananom yesum kotoko hene yesum do atukuruwe ene krawe ne brawe mu maso nenne ya satena se de yenya kan se Domaahene wonyanya na yampia no to a ene futura wo tugu amanfo ani a yeso yenyae ne ho adesua ene a kyekere se ye kyere no ema no ehu enne ye ne nana Tabi echampon ena atenasia ene ne babesua de wono eye kyekiriche ehene ene ne babesua de yepa nti bomode anetenase se da mafa metredua no ene me krata no no hu se ne mbaba betworo medin ede maame Fauzia me ma natenase na afenso yemfa adesua ne mrew na de yatete se empanyimfo no mu bi nso so ene hye ne kyire a oye de woye no yebedi hu nkomo ohene wada mama watenase ya me de bacho besamu wada to chenso yo adensi ye ohene wadam Domaahene ene mfoni ebeton ye kasa ebeto abontene kyire se omogba asante ho po atutu ho tokuru wote ya wo ye osanteni a wosaye wo hene no uso musan na woje ne sen Mame Fauzia me da wase na asante mai de odon sakan na odon saka nyame ani kosua tanza asante mai se Israel for nti si yakase okumapem beba saa na Israel for tue because Israel for ba akofo okumapem na won akaso akampem du die ekoso saa bre nyina no ebi na koso Israel memo eyi nipa mienu eyemo ade nipa baako eyemo ade Israel sanity eyen kramofo ane Christians ane senya santokwan Abraham ema santimem ha no aye kana Domaahene okan ho twakoye nua sansa se asantehene ekosa na wodi uso a onfa wonya akoa wado yedi nua prekope na wado abata no twakoye nua na ade ni ho no mo se de yedi ho na ye betenase na de wonti ase na wabusa no enne ntokwa ekoso na okase abakwasem bi ho no na wo kan na won kan dia maame ne wo kan nyina no wati ya ne duru ba bia ya ne ye kasa se ye de ani die be ma no se oye ohene na de toso bio oman mo so wo se nya dibre foforo ka ho a oye judge ti se wunya sa na ma wo num dia nko ni mo nyam wo soro edi enti na otu futura gu ne pani na wo nim mra na wo nim di na wo said okun kan na nwoma na ye nyina wo hwemu ye na wo nsua history ni be na ma obi entu futura mu nani enam kakra obenya adi enti no kakra obenya adi enti no ana ma nipa bi mu piapia na mpanifo mu piapia no enkosi aga yo ohene ni ebe hwede mpanifo mu piapia no me nhwe ye hwe asante a ewo kase mo kire sesa asante no be kosa na se ono kontokwa wo ma wo mesom no na mu osa wade wo beyi nua kane denkyira enne sesei asante ahenie no enso so ye ben ene dantem maame denkyira de ene enne
de asante yayen asante de no eye papa ekọ animu eye animonyam esene nananom penso se Dangerahene edi ntokwa foforo no odi usua ama wo yakwa ma no enema wunya no bia no wagya pade no ne mebia pase de bia wade besom Santehene de nyame bo no prekope no ma no nimdia emu oduro ntino wono bia enya asem no wie no asiesie na wade wabaka no sanse yepedom na da bibi de ntia ma santeman akoduro kire no na eno ane ahombrase ene eniema ne tutuye pa otutuye ntino ana medde ye kasai ama enipa mu pi Domaahene ka Domaahene kwa ne sese okopa akonya adi ni so mo kana wose Domaakusi asanteman ka se ikuno no wose ye na ofa biba ana obetra Domaa akonya no ne se ikuno na sabe na Domaakonya tuntum no obetra aso bi sa na ono de no nkire mu ne kasa mete ye no na so betan so da so ye Domaahene ana ya botre na se wuni wona so bi hwe chima wa sa ba no nya japade de atoa ma wanti nkanya dia nyina ye wo dia aha enti sabre no na se Domaa makodi sense me wo baabi ne yaka ho asem na bepum sabre ye ne monkon efu wa chi no wo fa no nyina besom sikadwa ye mo ye baako sesi ese nya Santehene ana apagya akonya bo mu ase de ma Santehene ama wiase nyina ma ahini aye de aye fa kono Domaahene ne sese nkasa abre ye be fa ne se onkodi akonya ana ye ko onkodi akonya no dwane ye da kochi omu wo baabi di djuma be na akwacho ne de ba be di akonya enso ne enam Santehene di hele awo wiase nyina ane asanteme mam na ya akono ntino obi e prese obi di akonya obi okwa na mfa no ho nso no okwa akotra se obenya enyam no nyam o ma na hye asanteman Ghana man ene wiase nyina no ye ka Ghana man a o Domaahene ka ho bi Santehene ko manfe no hoano mudi no de ko ye wase Ghana usu timbi oko London no hoano mudi no de ko o kura Ghana flag no de ko ye no de ko ye utimbi ade na wo yanfo wanko bi na so wanko kura Ghana flag o so yanko wataw na yanka tete no a sede apenso ko sa awa Domaa no ko bi awa dankyira no ye kan sa wo so a ebi no ne yedie no oto na atoko baabia wa ho odene nu no ana akasa kanye no bi sei na yesen ka ya o praye na aka bibi tia ye ni ya ma obi ni mo menye sanko kasa e de chetia na Santehene de o kasa chene sa ma sei ohene wadama ni nuanu mu nyina kasa se bibi tu ni sesi amamre mu no ene wo frɛ no ho se wo bunu ni nemum ni nuanu mu mpanyimfo nyina esoma sante se ne bibi si ewo Domaa abonofo ne betena ho aye anaso se amamre ni amanie mu no gise ne nuanu mu mo som asante no ene be kwa kogima hwa koyemu amane nyina de wo kan se ote ne ho na ote ne ho afri ne nuanu nchen de ne wakana de fale de nuanu ope edin de akane nuanu baabi obi ni na otwe kan na amamre na amane kwan so to fo se ne nuanu na beko akohwe se de besi e di enti nanka asumunya akonya na yesi a na paso de ne ho bam so se ne nuanu no ene nuanu so kran so na yeketo awu ne kwa de ne niema bi a wagina kasamfo nyine so na ogira wo hene bi efie na woka da bia ye na wo se abrante okasa se de sipe bia na wakasa se be mpraduasa okasa mpo no so wo yese ya hankin pa yeso de fa na nimu no wo de nsa ana pepe fifiri panyini nyesa na se ma hene wo basa na wo ye ma yaka asem bia enye de tiawo bede wo kana o frefre stro bible kan na menka sanse wo panyini
bia na obeche me na se meche na nsese de nyame se de yasra ne ngono ya de nsaka na se kasetia no ndi se de wo di bresitie no bi di bresitie no so fi so no history bi na wo hono ma ma obi mpiapia na adomani sande wo so ntakrache asantima betra hoda se de mo yemu twa se bia to bedu ba bi na asantima bede ye ho be bia santehine ataba kopim bia no se ye menko adia be mu asema santehine ka ba bi bia no ke be sta constitution ama ye ya tie ho ti se de kanene na asante dane ma na santima da ye e banko na honum na se wo bibi na ba ka kire ye ahine hu ni se ai audio no e ba bonten e fa eye apamwa enkrofo no mu bi na e pam no woti sa audio no hu diriu na eye wonwan so oh ye wampanyin kasa se de obeo ana me hu adagya so na anye bia na nipa kono o kasa sa no wo hye kokuo ma opiapia Domaahene no santehina ebi ama no pa nya santehina ebi kwa ketuwe kwa sa be kwa ko nya nko wa me hu mpoda asanteman empentitimu na mpanimfo se akutia ni mura se wanya asaye ama asaso anya asaya Ghana ma ye nyina de wo ye nyina moja kokko na we mu se odo a we mu a ye de tie na ye de kasapa ani asumdue tirman fantana obi ante ne babi no ni nkui sante nyina nyobe na be kakse o ewiase nyina na ye ne kase ti se wumru ho a empepre nipa wo kasa asem no obeba anche emfie be de ma mfie mienu na sa atumi ne nkra obiem so obopo ade ma ukuro ane abusua na apase de ni nyamba brewo na mbasisa constitution a owo wa ho na yesi aduane a ya no na ma me buchia so no ukodie no ahwe ne ya yichi ade asem bebrewo ti esramo se wa asumdue wa Ghana na asantefo yeso wa asumdue de mo man ni nyina na santehene e bono mo de se Ghana be peja ama santema so apeja okọ ba bia na okope bosia na okope bibi dia ma man no a omfa santema di na eko o de Ghana na eko se nya na so wotwe na se mi ni pe e Ghana ha konfise di no besi mo amode ma wo de beboa ama yetimi akono mumu na ye boa no no na mo hwitim o hinu hu ni say ya ho ayi a ene ene bre se fitete kwasi kokko ba bokoso no aye enne Ghana ya wo ho nyina kutia asanteman mko hye kwasi kokko achi busa se Ghana ha hono na anka kwasi kokko ho anko anti asanteman santeman kwa nyina brane sana na tie susu na nwe yankopo de maye oburu konfo no de achichi asanteman no ti se santini ba ketwa bi kura se no a ayo rufo no a isi de na nanam ye no ana ye de ahwe akire ti kuma pema apembeba ti se omo de se ntokwa no sa ba e wo kasemu na nanke de sa ekono no eninya nimdie aye de suade na ma abekoso na we de betom dabai se kwadwum bi mu na se wudin dam na se on tiase a we totoa yampia na se nyo no nko a se no tina meka na se de o subesu na nuwa onu no bomu no ne nkora brem na o mmre ya no visa ya ne de no ehu na enu mu onim de aba wo ehufo de ohu ade oposu bia no wo ehufo
ka dia proper no se de oba no ho na usuro no me nkoti se a o se na onim se santenhene o maame ya hema no yi no ana o so maame ya hema no yi no ebia na o maame na ne mma na o masa ana o yi wo why not into no kasa na se de panyini e kasa ja sa na o kasa o kasa enkura mma ne di wachi ana ebo na wiya na ebo giso why ho abrante yesere no asem dia ni fie nkofa asem na fie ohene necessary Domaahene ne wona mo hye na chi ahya asem beso mo bone asante hu tokuri ade won eye ebewie won yie na won so won di won chi so sebi won mo agede won kana tomu no so no e de faso pa bebre wo faso pa bia nim ne ya tworo no ne ya tworo se ne ene wiase besi ho biom ene ya tworo bible a ka hemfo mu di ntintiman e bible no ka santehene nkoka ho Jesus kan prembe na ke ya tworo bible ya tworo bible a ti se de nka King Solomon di wo bible mu no aba nka kro bia we fi asante kotoko hene na wona di hina ma ya fama domafo ne ewiase nyina ene efi akonya kora ba na ye pre ho aya akono ayefe ye nyame hye no kodroi wura wada no wada o ono nyankopon ne kono koma no enti se de domafo ye no de ono wo mpemua na okoso hwe nanim de wo nanim ni de nyame ahyehye ama ne se onfa santema mbro no ana yese odi midu na so hene se de wusi ke de na je se eye chiame otwena mo nyankopon yi ni ma asante na emumu no wo hwe Ghana nyina eza so wo pre de magana wo ankase wani fredi ya ba ewiase onye santehene ayo bibi ade ama na hopen Tabi onye osi Ghana ebe baby on beko ne achia me akantan kranchi beko bi on beka bia no na hwe de platform kakaka America for the man wiase nyina de ma no no kasa kire wiase nyina no wenum nya e Domaahene yare o ani de hele chi so ye na ya esanse na odibire bi ka wona nya akogya sa platform so na kan ya na nko pe so bi de Tabi echi abetinti nyina no no nkasa kra na nkrofo no o mpa asantema asem dada na mo aya aware sem ani abusuabo ani eba be hia Ghana ba akope na se wudi Kenya na sa wan so mu ye na sa foforo nso benya na ono so mu ye ma ne de aya akono a se wudi ani se obedi echi ni wo hia na na mo ni bi na nyame ahyehye ato dada o mo yo ma so mbeda no bo na dane se de enyeye ebre bia na kandifo nyame yi manamaye santehene betra ba nya so a o ko mfi aduonu enyinu eniye ma papa bia waye no asante memo ne Ghana memu hanum no o hini bia no ho Ghana asase so a wa ba twam etima yi bi eno hu nyina ne ahi semo a o meta asante fo enye wei anambaka de obo na ade ne nka ase se ne ye no a wo de tentene kosro ba fom enye nintinam ka kire no emre bi ana mane kasa maka kire no se so hutwa ibegu nani na sede doma eye a enne minse na nse mu di ebuno champion sesei doma so ya oyebuno asante de kan ye bi emfia hasane a kire ni obi ntimi nye bi ohene hu ne sesei a sesei doma e kire se wo buno nti buno fo ne di kan baye ohene hu se so mo so ka omo hu bomu a na omo yi no se ono na ano a ebe ya dwuma sa won be pene anaso mbe che ne bebi ofiri ni ewo mu ni se ewiase mo bia wona kidifo obia wona kidifo so ka se okọ no one ne nkrofo akwate bo na no pese wono so ye ne ho se santehena
You know but Santa Hene be na tebe nkodu bia de ohindem betam je se de eye ebunu enkuro ni nyina na omo nhya asante ase ne ma omo ano omo soso wa omo soso firi mu no se ye ka bono mo so na nka yetechiman se se do ma momu na epia bonte ka se wono wonya asante bi mu se wonyina ye won adwen se enne wo mo ka omo ho abomu a wo hya ebunu ama hene ne be ma doma ada won ano enya adwuma na eye techiman yankasa ono yankasa kwa wasu mfi apen bibi nti ana ono so ka so atiatena nanso saa bre na nema na ho ana oni yedi nsa wo so no Santa Hene nyansemo ne di Nyankopon de adom no se saa ne ne yedi nsuomu aguso amna ye kam to no fem no ene ni asem ene ni kita ho de ene nsa wo so bia doma saa de wo so beso me saa mote mo ho se mo ba biem no Santa Hene ka we ne mo se ye ka abakosem ne ahwe bia Santa Hene atebam koduro na se bia mo ne pa me ni pe na ho no mo nya Santa Hene edia san ma be kira bia hwe Santa Hene ka ni pi sini dwase aburu nyina no ne dia otumre no wasa kire ho si enti dia mfi se enye adwuma na emra ne krata asem wo ho na Santa Hene so ntimi nsi ohini bi na so mo ma hini bi ambe ka so twemu da ana so ka so wo ko honum se be kire mu kire me na be sa bi nsi da ana won ntimi fa na no nto asem bi so awa Ghana ha awa bia court bi be ka che se ya Santa Hene ka na twem enya adwuma ebi ni ho sa ono Domaahene no ono te ho no ye judge no onim tisa asem bi wona nim na so odi na se eba na Santa Hene aka na fa Santa Hene nkonya asem na yo o betima ka se watwem ya mo fa sa na ada ye ho mra no ne ayi no a enwuma nim no nyam nkwa de mako school ya munya abotre munya abotre na mo nsua de bia be ma enkiri ma eba no asua ane ne me haw ye no mo de se yenye ye ka wenya Domaahene a wo ka ne nananom a ye tie ma ye ka bi nyina no se Nyankopon ma ye mfie aduonum ade aka ye mfie ho a ne ne hobie ko Domaahene anye bia ko no twemo aduonum awko ebi etra so nti se wonya aduonum ka ho a anye bia ko bia aduosia se wonya aduosia nka bia ka retirement nti nyama bi ho no mo a ye nhwe se de ebesimi aka ama ntiri ma asua na akogina baabi na aka se yan ye ne ye ifo aduanafo ye ko edu baabi ekoduru be pono so ane ye be fo ene se bo nti na se ho bo yes your history obo fo nso babonten aba be chem so mo so nchi ene esuminya se ono na eka enum na ma adasa ene ne pa woni hu no kora ewo mu na ka chebe se wase ye fo be hu bi pono ane hu ana nke ye ntra ba bia ne yete ene ebo ane ne ebo na suade ye mi mu wanim tia mi bu pa o kasa mu no ahobrase me se do si kasa no eboa o so to obi a se wudi da temana se o kasa fufuro bi ne mo modie wo mo papa ne se utum futuro bu enkran keto a o mo ba na ani mano kono nya adwuma te se bedu babu ne ye twe ho abakosem na ma judgment bi kura wo wakonya a wote so sesie ya se o ye tembua ani no a o hwe obi e no ba refer asem no de asem da sase mu di asem mo ko twe obi dia ebu abu no o de toto ho o mi an wutiri mo po de ye nyina so no o pese ye bona ba so o pe na dwuma mo wo no o pese Ghana ye peja no e bia onko api ko no ye de o hwe no ni de wo ye adwuma bi e mebi no mo no na so ko Supreme Court no e peja no man ko Supreme Court no no o pese wo ye adwuma bi mebi no e nti na wo ye sa de no so o pese be peja no o ni mebi won mo hwe na mo tu ni ye obi mebi ntai obi o na
na aboa osono ana to amnem obi atomo a oyi no aboa bi atomo oyi no osono kotom na aboa bi ado no ma so obi so no na go pie no obi ase na de ye de bele me pagya kakaka de na da haawo ne mpa aduane ne nsuom na dam na fa ho ye ofie tinaka aboa chichede na ndire ne sa odu o kan ra chisem kire osono was obi aka se obeda ha enyeye enti wuni hane asema wa hane na se me de be so ti dia o se ne bo ho moden na se obi asi wo ma wo mpia wo bo ho moden betim pie no no ade ne hane eko adua no o de si ya no de si no pie no ka se o ya chichifo wa chichi me wre ene o ma peja sabi na santenhene pese ka wo Domaahene be chichi ne na abo na baso anamba be okwagira no okoba nyira no koma oman no sankoko no konya ohawa anka bia baka bia banaka ya wode eni manyamba ya ndiye ya mbasa mba dia ni manyamba da boy sa na yen asantefo na nanom bi aye obo bia se nka yempia santehene nto amnem obi atwe ho na nanom tuo mo nkasa ama hene do mo nyamo tuo mo nkasa osori aro kwa kufa afidie ne ho so no wala nche ne ho tena no mo ebenye ya na ese ense guru etipen ntumpa se osum kase no jese ono na etiemu ede ne kakra no de ne hane koso do no apie no abakasa ansana adempo oro no mayede de ba na wesa nananam chano kwakus kan se mbese ye me ya sante sam ne ya sante man ne ya sante ehiaye ene na eduro no enya kasa fi enya kasa buru nananam o ma mo nsaso na se de bu obebi se animguase emfata kani sansa sante ne ya kani saaso na yesu ya kani nemum ese ahwenete empa ni mu a etase no kakra ebinyira tilana na mayesremo mama ho so na bibie no ho a esrin sikadwa ewiase nyina de nti akosi kokko ne Ghana fo na wo hoi kokos o kabo mu a praise atumi nso kombagie no o mo nsanka eden na yi woni wo se o yesantimi na wo so di afidie si wo so na de nipa yi kan kasa wa anka bo foro kasa dia na na ya anko school yanti o yes ene na mzo educated nkwan wo anu na mekasa bia twi no mo kan mo ntibinka yes ura osantehini fi a man hene abrempon eba bepem eye eduprofo so munyina ye graduate so munyina ye adusuafo masua de kokko bi ye lawyers bi ye doctors bi ye surgeon omodoso ebi ye adwuma world bank ba omodoso edoma asante mai kura no Ghana parliament ni mu sante hene edi akonwa na ma le fenti ana obi a wodi bre e woni fie a na o ye panyini na o ye de kura no na o preso bedie na de MP obi o ye MP anso obese sante hene akonwa e be de edi kuro na ko be ko bi akonwa ni mu dusin no safe de ho o be du kuro edi enti se nyeme bi ko so nananom sante hene di akonwa na ma ye fe ama ni nyema bamu ama wiase nyina no na nka me kora me se ne wa se me se me pra akonwa na ye di akonwa ama me se me di na ka me be bo me bra but ma sante se mu hia me edemi se simbu se me ye sante ni no aye ma ho ho a me na mo wiase ba bia no a hu se me ye sante ni ti me meje ti ye ma sante sunsun no a ese kuma pema beba no na sabre no sabre ana kasa brubi ya koso enye papa no e tufuto gu ni peni no mo mra bo antene histories no mo ka no a mo ni mo no mo de no
okay asunya o kan wasa asunya hene wo ho obadima be kirem abeka ama ewu se de obofo no e ka so no firi ho no no obi ewu na no kura wo ka na mo de mbeso be ka na mo de matie na mo de mo nka mo bi su ntie bi dia abeda ne afam adwen ubie wa no na yehu de firi wanu ba damase ohene ye beda se pa ndina te se ye hwekane no na asante na eye broni kokko ne eye Ghana mampanyi wodi kan ye mfa ne nchechemu ne mfa maa na asante mprempe wu kira asante ne kese ya na hye ne deda he ya haidie ubomwa kosi Abidjan fane fa no nyina ko Abidjan sante hene ewuram akro no senye kwame nkroma na ba na ka se o tete atete eyimu a hodum nyina aka ho enene krata omutwogu ono no ewa bro hoko nyina ka sa Ashanti West senye wo mu na be prese bia we pese chichima amamo no yankuma na ye de bono ne hwanwan ba ya demarcation in baba ye na ende me ka twiyo omo ne njichemu ne baba ye na anka hanu nyina ya Ashanti region Santina akonya na pimwa sa kopie Côte d'Ivoire eko Burkina Togo se bibi ne besi na nke zenge betimi adro map nko ni mo nkabo mu ane de wo ho ana no mabeto Santin se oba be ye bi to aso obeboa na Santin we de enya ne so bi mu enya ne so da gi nyame na be kire de ye ne ye bom pa se nyankopon to no nkwam no ma na hoodena nyansa wum anya hoodena sebe ye beka yare da ho abem o ma na hoodena ni nimdi a wode amana no onko so nhira no entwa da bi awa abra ye betena se ne ye bom pa ye mo bi ma no ko ye dia ye wono ana no edi e wono ana no ye nya no a kabebe anum tina dodo a wo amantimfini anim nyina na epe bia ye munya bi enti no ti wo ka so bi nya asa bi be bia na ye mo ya anyo no ntinye se enya wo dia enya ma me bare me ana de nya ma amfa amra wo enu manyam na amra wo dia enti no wo se nye na mo wo de aketua bi na kura wo no asere bi na kura wo de woni je ho ope dibra se opa se be dibro nyina aso na se mo so ba House of Chiefs oba na ye be ka sampa asem ada na ba ho no no onu wati penfo be gina na wo so ye president ho no no ha ba na ye president e be ha ba no remember enti ya mu ntumbuto mu pe be de obi wo dibra bi de bi akira sara tie oba wo de bi achi e be du be na be pre so be pre National House of Chiefs na yes sabre na wo ba aye original House of Chiefs on ba National House of Chiefs meeting na what says na ye wura e ka obua sampa asem no a wote ye no mimi na mezusu se nko ba ye nko ye ba me ye nko wote social media na nko wa ba wura asante hina himfe be ka chen se o hina asem a wo kan nyina wo boa na enso so bo modern tena na ahye mutu ye ko doma akwatena ho wie yansa no a wode afidie si ne so ka nya no ko dina ho ka bo no ka na sa be me bi wo ba bi o se tumi bi wo ba bi onya be ma me se be ma enka se de disawo ehufo ene bubum ene ye de we na ka asem ndi so ofisa won tibi bi ase ya Ghana ha no nipa ndoso obetimi afrefe nipa bi se monne osante hin nko hia na de ya ode ni de bam bebrebe kra ya sai mbese o ka yewura o se asem no hodada na sem bia o ka be yewura asante hin yesrew yewura asante hin we ya ka de bebi wo se wura no se wu no panyini atwe afna eso ya kire no ade biem na Domaahene ade egwa na wo pe ade egwa na wo pe
wode nenam saa na eye yedwedwe adua ana akuma na de no woni mo be history wo so ko be history wo si ye ka history woni mo be history so ko be history eni ma wo kanyina wo tumfutrogu enkwara ni kasa no yesraw ka de mpuntuo beba oman ni mu amani da so aba sa so wa yaye na wo se e ka moja ko na so de be ka ho asana be defend ya de obeka bia so be to ama no e ba mo wate ni mu da woni me da se da so hu sante hene da no sa na me hu da na so pema ha me no be hia ma sa nya man titimo no emma ye ma baago ye nyina ya dwen baako enye sante hene di akonya ma no ye fa ka wo ne se okopo akonya di sante hene di akonya jawo no ayen so ma na ye fe so o ye ma na ye fe ntina ba be dibie oya ma na ye fe to bi e pe bi edi ohene ye ne ye ba o me yesu ye ne me pii ye beda se pa na ne kwakwa na ye so futu se me na wode ma eye wona se mutu social media omode adane atenie ne zanze no bebia mre na dru no awade abayentem bunu fo ware asantefo ya wade ye ho na de Domaahene ahyase ya wo ye ni bebia sese wosi futu mu asema de betwa to mai mame de achia Ghana man asantema so nkoso apemi so nkoso santimai de odonko ane de nam oba Ghana hanuma nipa bia bi e wa santimem ti santimem no kase asantehene no hanum a Domaahene te se a onte sanse eye edom no amaba kaka santimem am na maba ya asantefo nti maba kan santimem ho ye hia odo nka bomu no ye de chichira asantima da opem so ne na ne komfo achichire ye nyankopon ogina o machi mo chichire ye no saa odo no ho ye mpam obia ebre so a ye de wram no ye saa beto aba mestre mo se mo am koto aba no se de moto mo de no hanwa na akoso nyina ye kama ye mpem tokwa ye mpem mo jahwebuo nka ensema be ba amanyafo de be ba mana nanom ahwemu aka no ena amanyafo bi di onwu rowura ahensem tise asem bi kosi wo amanyasem a ade asem na mbaka na yesre se abusuan yawo Ghana abusuan baako yini Ghana fofo bia yekukuru chenchenchen ebesa abafo momanti ase anya adwuma na die ni die sene no yemfama no obia de ekono bia no dum fa yi oba ya bo mu se wunchinie no ebikura beti abakwasem bi na be hu history books bi honom senya akwasi kokko ane ka enipa bi kokka mo ho a ana ka santehene de ne ho a nye se de enipa bi mo kan o ma adwebra mra ne atosu bi yenu ene mo wa manane ane mo kasa wo sa media na ye no esra mo ma yensu ade wo so sanse mo yakọ ni de bi be so asem bi fa baabi tape no tenten no twa bi ketiwa bi no de kasa ego ni pa bi hu fi ebe ni pa won kyiremu bi a o kan akosi bibi so na so bi busa asem bi na manaka so bi busa bi na sa wo kan de wonim na waka sante sa emfa o ha ma ye frawo na ye busa mu ye amwo ti ebese mo na Domaahene ebia na de o kana wonim bi on mo so ana ye nhye enam so pe promotion ti no ana obi control no ana otubu mu saa se de obo mu se de o ye no aya de o ma adwebere mra mi bu no pa de nyame di pa ne chew o ma adwebere mra na ye ne ma wo ho no mo ye nyina wale ye ho aye ma awo mu kurum mo ma wo kurum ebi ka se no bia na mo treze ba hwa obaba me ba wo kurum me bu shafo ti kurum na ko fa sanse mo ba na o se de ye no kora sa nya no kora book no kan ye de nyame jamo e mo afishia paso ngomete
Nana Tabi a champon, de be a shianwa, a yanwa yin shira edi amaye. Mijidi is a soya santin, na so more santa semu hiawa. And ne, and come ya beboy, a big kenyaw, ama won so was sode. Uma yin I am sodena, and penny phone mu bin and an mubi, and no modo madish muja. At the 2 honum, at the Gia Asantamai is siho. And it is a Santamai crukra. A crukra de ama Santamai, a crukra de ama Ghanaian in Nara. And now uko baby na so upo uka so free Ghana the catcher wo eyo asante hinedin ene ebo wo de hoahoa wo ho se wo free Ghana utwede mpo Nyankopon de na kye bo de na kye eya asante man ne Ghana nyina nti mumi enso ne mu yie mumi enfa no hoahoa ye ho e wa kyede pe utwede mpo Nyankopon de akye no ho na de ye wo ene wo no amanyofo na cha emfie nwotwe no omukọ Nemo mse kura wo mu ye ehwahwa wo mu ya nananom betena se ache edi amayen abambe ko abambe ba asante etim de etim medi ede ma mefozia medi yesum asante mai yesum kotokohene yesum Ghana nso nya otwede mpo Nyankopon ya adoma ye vese hia kai so be subscribe no ahia ma fofo nso enya biahwe nana Tabi nananom nkoso anya okese so that's